for staff ɛwɔ eh, ɔmampanin eh, akɔfoɔ apɛn so yɛra kodwo mpiani wabe kasa de atu bi uh, a nansan wakasa afa ɛnannsɛn uh, akwantu ɔmampanin eh, akɔfoɔ ado etu eh, ɛfiri eh, ɔman gaana mu a ayɛ ana ɔde private jet ɛkɔno eh, ɛho eh, na ninsal ma ɔka nyanse ɔman no yɛ presidential jet nti sɛ kɔba sɛ ɔmampanin etu eh, kwan na ɔman n'edwuma ɛna ɔkɔyɛ deɛ ɛna ɔman no mfa ne ho ka ne mmuso ɔman panyin e, etu kwan firi ɔman mu na ɔno ankap ɔno ankasa ne personal business na ɔrekɔ akɔyɛ deɛ ɛneɛma ɔmampanyin ankasa nfa ne ho ka ɛnyɛ ɔman no na ɛsi etua adi man o ɔbɛɛ k'ayi a nkyɛn a ɛna domkum a ɛwɔ mu n'ashegu afia on um, spokesperson on foreign affairs ɔno abu sambo. oku gjeto abla kwade baabɔnten sɛ ɔhwɛ a kwantuo bi ananse ɔmapanin akufuɔ do tueɛ ɛkɔɔ united kingdom ɛkɔɔ germany a privat jetɔde kɔɛ no ono bia no na ɛbɔɔ man gana ka 15,000 pounds in all no ghana yabɔ ka 3.4 million ghana cities ɔmampaninakufua do na kwantuo nku a wɔkɔɔyɛ ɔ uk germany uh, france belgiul ɛna uh, south africa ye fair defense minister dominic nitiwood ma parliament kɔɔ parliament yìí n sèbí anọ ẹnọ ẹnna ruakodwonpiẹni ẹkyẹ sẹ so ọmọ mpanyin tùkwan náà ẹyọ mọnù ẹntìnuwọ ọkọdìyà ẹnnaẹsẹ ọmọ mọnù fanìhàn ká neem ọmọ mọnù panyin tùkwan náà sẹ ọkọ ẹnna private business bidiya ẹnna ìyàwó ẹnna wọn kásán fanìhàn ká enuni nsẹm a former chief of staff and ẹnna mọnù panyin kò fà di administration yẹn ruakodwonpiẹni ọdẹ atúndìwa.